dia rose gold ne tie DL kasia bom ese kutu ese bibam DL News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo Akwaba. Efitu tumilekane share yen ewo Facebook no so a na ye DLFM 106.9 na yemfa kasebo no enchire mwankasa emfa ensomum. Yensha kasebo na se emfa mfiri enkrapoprementem kopiemem ewo totoa eno ne mpatem. Na meka sei enkra beto dia kasebo pono so echirim sei ubo wuramu ewo totoa eno ne mpatem a ehonom ewo shai osuduku mensinimu ewo enkrapoprementem na nkrabato ya pono so na echirim se hamachi ada ene gire blani bi ato shops ahodo a ewo dodoa ene mpatem kese dia in fact ewudi a ejana die no ano edin ye pam no dansine na ne hu de si nyina nada ne den ede Edward dodoa bonam na ne sei honabom echirem ene ewudi kese pa ejabrane etimie di adehye a wonom ewo dodoa ne mpatem no in fact ano edin ye pa na mom empenifo sei de okwa aten de oba aten de ogina ho no no ene aten dodo ntire momaden ane yenko ahoma no so em na ya ne Edward adodo abonam na ne sei honabom ko ni economy sa ne sei ja no ebrebe na to na meke sei de ewudi be ne ja no ede adehye a wonom ewo dodo na ba Facebook and afins YouTube no so a e DLFM 106 ponabra be show in fact ewudi pa de ne de gi adehye a wonom dodo no ano de nye pa yenko ahoma no so ne Edward eni nkomo. Oh, kafra na homa na ateto ye boy homa den say ye betumi asan frɛ Edward na ye de nkɔmɔ bisa ne sɛ dodo a homa chia Awurade Nyankopɔn sika hwɛ Facebook no so behwɛ sɛ de Awurade Nyankopɔn hwɛ amanfo ne ama eje dem a ne nyina da etimi ahye ɛwɔ dodo a homa chia. Oh, eka pa na no hwɛ sɛne store na hwɛ shop kɛseɛ pa a che say ebi o hwɛ drinks ne pa ego na che the provision shop. Wow, Japa etimi atɔ dodo a homa chi we ne de invada no de sika yensa kan Edward yenkwa ne nkyɛn ne nkodi nkɔmɔ wi. Opening my how. Hello Nhyiraba. Yeah, good afternoon. Afternoon. Empom design. Edward. Hello. Yes, sir. Empom design. All right. Ebrebe ne jane to dodoa ene ne potema homachin. We are area honoma abo be tulu mu ana mo te se jane e sigidi enya asem keto akra. Dodoa na yesa de hemfa ne jane to ho no. Ba che dodoa market na kasa inside. Ejwa na nkasam. Dodoa ejwa na kasa mu containers na ewo anim ho no back and front be containers. Enti asa atena de containers atimi ahye ododoa ne potem ho edwane mu ne de beburu be yedu na ni nyina ahye na homachen. Ba joze containers atimi ahye ne be ye be de set 10 e na ahye ne ya. Be ye se du. Right. Ye bisa no ba kokra de no emu so papa. No me back and front I say emu so papa. Enti wo hwa containers na ahye ya na ne ma be na motonton containers nim. Moton drinks na moto fitting shop bizo ha wajiji nkrofo moto kura ho no ma moto na wajiji agu on so asanhye ene ya kaba o ene nya asam bitu on dia ise mo yemwa Mrs. Ameke se ne ja no o matumi aso anu adum no ai ja no ano pa no mo ye sa sha ase no o mo frɛ fire service for ba mo ba yen na ise bibia ye condemn barasa atena de o matumi aso anu adum ja no kra wasa na de ja na dum kra te se ni to atwa hia ja mo ke zo betimi a police won so around am de abe cover ho no ma se de obi antimi ko fa bibia aya adwajo na asat na wo no eje na ta ho no mo no obi hu kan ye obi praye anase obi tumi fa mu hwere ne nkwa no fa ne de obi a wan kan na obi an so ahwe ne nkwa ne ma na ne eja pade na ahye duka ka wani ne ma ahye ne bo wo do wani ebu nkonta ne bo bepem be ebe so be sei ni
niya ma ahye de minu ya ka se ye ka de ya because containers ten kura no bo ne ne ye nyesika ketwa last niya ma egu nyese niya ma ketwa drinks that drinks student mu aso kwa kese ne mu bag ni tomato entiro me kura me hu ka me bo minu ya asa tena no wo edwam ho no ma na se wafiri ho no ne nka yenya ade hye na o mo container na hye ne bia anka ye no mu di nkomo oh okay ene ekoso a ene wo mu ni nkomo ye besra ne adwadefo no bi ni nkomo na numere no yentimi ntie wonom so anu disem e de fa container na hye no why all right the bedas be bri se wo je mere e de akoso dodowa e besom yen yo odansi ni ohun de esi ye nyinada e wododowa edwanem ena ahomakyen a be ye 2 am ena containers baburu du a fitting shop baako a kobrane atumi akwaje amanfo motor bags ahodo asai besiesie nde je dem so efsini Sodom and Gomorrah make say de ejeta ejena pra chire kura e ma de hwe mo wo dodo adwam ho de eyesu ne adwadwo enene ato wonom sikanti de asie no no jana am se to nyantwa wo manyim chese kwadwo na wo da honom pa na wanya call yesi adan ya wo shop ahye o de hotel and ntumire kan share wo Facebook no so na afi YouTube no mra mahwe de yekoso he wo hwe ja sade ya hye no wo de hu container ba ko na tumu se we de drinks ne dose pa na ni nyina chese ba ko mpo eyi ena ba ne se nsu na amanfo so fa ho ne de ja aka ne de ja aka nyina na amanfo luti na mo de sen o share more bags gugugu honum biscuits chese provisions ahodo ani paneton e wo shop ni ma se ni na ahye na we de ade hia mo dodoa a mo ton ade wade eye dodoa dwam ho a mo ho akan die in fact twede yam pon yankopon hu mmobọ pa we die na oden na wakura mpon so ayi kura agurade nyame a na sa ban bosia na wakwaje e de abia shop na wo ye ne den wotun atwenu no e ka baba no hamachinya hwede eja edi yen enti e besre mpanifo se sabe utu aboa okurafo no na otimu mo no sofo ye besre mo kwanya hodo amofa so edi dwuma wodwamu no mo yisu gas ne ade no so ye sre mo ye mo mfa gya ni agro ende biew kwanya mo fa so a mo twanyinam kane ade kwa mo shops ahodo mu dwam ho no so ye mo mani nkwa ho ka ho pa ene ma gya hyehye we no ekoso aha adwen pa ye beda amaniboni a wo hu de si ye nyina edu adase se watumi atwamfo ne de afiri dodo ne potem e de asumesika benefit sabi yesu kura ye jahem yento akase bo no so yento akase bo ne so na Ghana National Fire Service for e de abeto eye officers for anim sanso na cadet for a omoje ntetiye e wo honum se eye feeding fees ahodo na omoje to omo so no se de omo ankasa e ba abetwia na san hihye ebeto eye social media ne so eye ahinimi bosome ne de to so enkono e won fimpimienu ne aduonunum a eye director of finance eye DCFO Mark Brako Apia Junior ede nsa ehya se ne ochemu se ejinasie we ne wo so omusie sanse se omusika sam ha de aye kese ede amawom inteye Ghana Fire eye service for so ede tuja ehemu se no eye officers for ne acho mumumienu emu ba ko de ya de omo betika no ede afri omo bank account ma emu ba ko account so de ombe ye cash payment ede amawom no muchem officers for no emomodin ahwe so meko salaries office sanso ana Ghana National Fire Service omo headquarters ana mpo so metimi akotwa sika no ewo mo service account no ewo Bank of Ghana na chese bibia timi akoso ye no muchem a omo mo officers for no akosi opanima abosom ne de to so aduasa baako ewo mfimpi mienu ne aduonunum se ne be ya feeding fees ahodo no ombetimi atwetwa saka ni na awie ewo abram nso no mo fantitie mu ewo honum na we nso ebeboa wam se ne be ya security agencies ahodo na eye sika ho nsam aye hawo ede amom kese pa wo honum no beboa amasa wo agentite na se wanka sanso no boa na utwa feeding fee a sika sam so hawo ada na omodadwe no eno nso no eto ebetimi etwanti weni nsam efre Ghana National Fire Service for ho abetoja yanto akase bo no so na yemo emfangura mum enkopie mu awara hosemu biewa na make say Ghana mampeni ebede kire professor na Jane opoku Agyei abanan akwakopie mu ewoti mantem ne mu ede awrachekire nsem akwakoma busunyafo a wonom adehye eho kaka adwa mu ewo voter lake ne so a make say akwakoye nsem pii na ewo mayi mu na Ghana for bekai a eye kete krache
ewo ti mantem nim ena eye subonto a enam esubonten edi adaso no eye voter lake ne so no ekwada ne ko butu ye manipa mako dunsia kana na kire din wonum nyina da etimi hwere wonum nkwa mofra wonum adi emfinhia mienu ekodu nan so nyina bi ka ho amofra yi wonum nyina da enkwa etumi ehwere yem na eno ena ka ho bia Professor Jane na opoku agiman omampede be de kire abon ho moden ekopie mu am odin kransesem ene awrekyekensem akwakoma abusuafo a wonom ehwere wonum ade hie na ne kasa mu ena wo kire mi sem obesra da se ade hia mo oti mantanim ene miamia hodo amono mo fa nsuo so etwa ansa na matumi akomdwumade ahodo amudie mu no obesra mo adasa ya momfa life jacket ni bi na monhye efinso edu bempenso ane mahodo opia moye no eha adwenye pi enti akono ode life jacket ni bi koma honom eno achi nso ode nsuo na nomde pi ene yanwa ene soap ahodo esemina pi na de koya ne ma pi na ne ka ho a ebeboa ma de hia mo ho akan so eten bi kakra etimi dia poja wonoma no na ba Facebook no so a DLFM 106.9 champion Taylor Diamond ode ne ma ahodo a omampeni Professor Jenana opoku agiman abede chede koye ne bi e de atoso aba benya bi na watimi ahwe na mra omampeni abede chede kopie mu a one nsentrefo kasa ene wo kire mu sem osrada life jacket ne yade a ehu hia pa tinimpa bia da a wonim se wo no wo fa subonto etwa nsuo ekwa naja ansa na watumi akowafuom akodwumadi ahodo akokodi so no ho behia se life jacket no wo betumi anya bia hye se be ya nkwanhia ahodo a eto ade hye a wonom ewo otimantem no ebi entimi ensibio no kire mu a omade hye ene abatan ene ahwefo a wonom ahwe omade hye enam san kwanhia si ye nyina se wonom nyina yakọ yempa bonse yankopon twede yampon ba mamua omehwe wonom se be ya de asie no ebi etimi ensibio na no achi no ena municipal chief executive ede makrache west eya prosper ato ekire mu sem hwehwema hodo madikan aye no ekire mu a wohwe subonto a ekokofa voter lake ne so akwanya nkwanhia no mu kire mu edu baabi no na eye boat no baabi wono ma na eliki omu kire mu se leakages na wo vessel nim eno achi nso efa nimpa boroso dodo na esefa no ntusu amfa ema no boroso eno na ka ho bia na dodo na nso enhye life jacket na ka ho amankwanhia we si ye nipa bibe na etimi ehwere wono nkwa na mra Professor na Jane opoku agiman jemre ekasa dwumade na se odin semsei ena tuudwa how de etimi ba to de bia obebo ho ban sen bibi timi ba na enti ahweye nso de ye ntimi nka se edoso emne bia na ye hwe ye boy ho ban enkakra enti ye rua na ba baka enoma omde atoto akwa mu ne besre na ye nyina ye mboa na sa ohawi anka enkofo mkura na nyira esese de mesesa kae obi nso na adwuma no na adwuma no so ehu hia wanya se adwuma na ye be den enti na ye nso ye wo aban mu de esese yenso ye ene se ohaw ben na wona kwan mu ena ekwan ben na ebefa so asa ohaw no ye beyiyi efiri ho nti ebesere mu eno ye betimi aye na ebedi mu no na gisema kan ye ho ye nimsa bo bakan ye ho so bibi ohaw wo hia mo kai a enche bia na enya covid se ye kai ho ye nkai wo he ni enhia mask ana nso ekodu baby no na akwa se mask no wan kwasha na wa kra na wo haw nti enyina yesua ahye ana me de ye mfato wo kakra menkasa covid na emra baby ekọ na nyina hosa ma makra bio na hanu ye kan sanso so a ya ye adwuma wonsuo no so no ya na esese ye shebe skin pacho life jacket ebi ana wote se me enka wonya nka ho we ni me de beto baby menhye ye besre pa ye pamucho ye nhye na ewo kwan a ebo nipa ho ban enti said am sesa kan ya no say ensuo no so no ye different kinds of transportation enti nka wo amoye trotro ena mo ye bobo ya ne ade wonsuo no so no ko bi betene mu a na ya hwe se ohye bi wo hye wudu a na wayi obi nso so ba na ono nso so wa behye nti ho ne besre mu nti esese no so yetu ho anamo na kakakra we ewo hei de be ya bi mpo beba beka ho de be ya wo mo ye adwuma trotro wo ensuo nani no wo so wo benya bi na ebi ananka no bo na ofom ana bibisa na nka no so so ne car no no boat no obi aba na ono nso so wo ba behye na kire se de America no ohawa entisa anka empire yen eni a woti ye ayo mampeni ebedi akire Professor Jane Nana Opoku Agiman
Yantua Kasiabone Suna Chief of Staff, Julius Debra, Board of Public and Private Institutions for some Modiano Monsha want to Suomu Abrabo Pahon Semeni Suomu Didi Juma, no Modiano Mombo National Project home by FM from Memomun Sem Chichide and Free Home. Esan say, Adia no Emboa, Nabro Kasa, National Boardroom Governance 2025 Conference, and no course so Knaya. Eye ebnada hini meboso ne de tosu eye dunan won fimpim yenu ne aduonu num ni mu ana eye Mr Debra Julius editu dwa no chemu se koba se ye boardroom no eye mra ye ne ya horo ekoso no etimi se eni onyam hwe sanso ana eye amam amramu hawo sanso ana sikasem so no entimi enina pintin ewo man mu into no de okasusu biem de ya de aban no ebo ne homodin pan so obehwe ama akuntabuo sanso na nseme de di perfect mi akoso ewo dwumadi opeso di eba reset agenda sanso na government accountability series ni ma ochwesa akuntabuo ebetimi akoso wo honoma eya asoafo ahodo no so bebo modin ayen hyehye pa ahodo se ne be beboa na mpuntuo etimi about nsem say editudwa. Industrialization, skills advancement, governance continuity protects national projects from political cycles and market volatility. When boardrooms think generationally, the present becomes the foundation, not the finish line. We must, however, acknowledge the realities before us. Boards today operate in an environment of heightened public scrutiny, fast-changing markets, and tightening regulations. Weak governance invites reputational harm, legal exposure, and financial instability. That is why the government continues strengthen accountability and transparency through initiatives such as the Reset Agenda and Government Accountability Series, where sector ministers publicly account for policies and progress made. Accountability is not a performance. It is DLFM 106.9. Yet no amount of policy can replace the culture of integrity that begins within the boardroom. To our chairpersons and board members gathered here today, the challenge is clear. Anchor strategy in accurate data, tie productivity to purpose, embed readiness in your operations. Diversify finance for resiliency, not fragility. Strengthen supply chain governance and measure sustainability as a core boardroom metric. Build a next generation of leaders and insist on ethics as the foundation of performance. Governance is not an event, it is a continuous discipline. From Ghana to Rwanda. Eni ya uti ye Chief of Staff, Julius Debra. Yantwa kasebo no so ne yemfa ya ne mfa nkyere mum wo mfimfin mantam num mekyere Central Region ne yenko PMM gomua Akraman eno no gomua East mensenem na de hya mo mensenem kyere mu a mekase de akwakwagyeta de ma wonom adentira wade mu kyere mu a ubowura mu gomua Akraman kronum a mobile network connectivity de akwakwaje nsrepe ene pataku abawodem tsabe Johnson abo akokɔ wanum enya baabi nyina mpo na kyese network na ba wanum betimi ededi dwuma mu kyerem anam ne senti asetenam ayeden enkonta ato bentum ede ma ade hia wanum wogomua Akraman ene ne potem na mu kyerem na ne senti adwadie enkoso na afensom dwumade ahodo a mode internet bedie de akwakwaje nsrepe ene pataku wogomua Akraman na mekasai ade hia mo gomua Akraman no edu pempen so be ho na obi apie na okita na phone na ochini epe network na mu nyina kwahia faako bebe network ne wono mu nyina gina ho no obi ahwene de ne ye nyina ye call de obafuru dua ne wafo de obegina obi danchi ne wagina ho no am ekoba ne sa obi apese wo ne obi di nkomo kokoam a emfa efrise kokoam komodie ni ho wo kwadi nkomo kokoam mu nyina makwahia na moye calls nti beze no de obeka na de obi bete ti aba ne sa na nkomo bi wo sa na eja nkodo nkomo eye private conversation akanse obi atie nanso enam network hu sensem nti na obi akoto dofo no onkita hudie ha dwenye pana mekese ne woba mobafo hu sensem a oman ganem edi akotene e wa brabo mu pia in fact eyi firi ma ba ha dwen titiriw efa nkita hudie obi wo ba bibia pese otene nka akani na abekọ post office ya twere nka tatententen na ya bisa okrache bonsa aka na koba ne don krata na nante na enya ne sa wo fa afon pese telefon media monte na mekese ne wa frɛ na konanso gomua Akraman de hye de mo brepam omo kyerem a omo nkita hudie ana afensom eye wonum business ana adwadie no enkonkan edu ba bia sitrem ayade ne nyina ye network no enya adwuma
na de hyɛ ne kyerɛ kɔ pie mu ogomu aka ma ne mpɔtam a ɛha adwene network ayɛ twan ɔmobɔ so wɔ ha na afa ha ne yɛ kaskala da bia da sam na mra de hyɛ gye mmerɛ na wɔnom ne DL kase bɔtwetwe nkɔ na ɔmo kyerɛ mi sɛm ɛnam network ho nsɛnsɛm ne nkɔ nkantiɛ nɛ nipa pii bitumi fudu akɔgyina soro sɛ bɛyɛ bɛboa network no ɛtimi ayɛ adwuma ɛfi so du kukom kɔma na da bɔnte vi sɛ bɛbi makɔ hyia no nyɔnko so gyina ɔno so pɛ network enti wo nko agyina hɔ no ma ɛmfa koram na de kyerɛ mi sɛ titiriw ɛna mmɔfra mu kɔ school ye du baabi anya sɛm kumo mmɔfra yi kɔ school saa na teachers ya ma ɔmo assignment mu kɔ fie nkɔyɛ mo kɔ a mo kɔ internet ne so na mo kɔyɛ research na network ne wɔ na de kɔyɛ research no ɛmfa da mmɔfra bɛbɔ internet yi aboa anya adwuma ɛba ne saa na mmeranto a mo da no wɔ bepɔ so ɛhɔ network ne ba na mayi akɔhyɛ ɔnom ɛne ɛyi brakwadwo brakwaku ɛna na me teacher ma mayi assignment dem me yɛ ntime sra wo dem hɔ network ne adwuma mama hwere motum maaya na ɛne abaya ba akɔkɔ ya na brakwadwo hwɛ ne din sɛ abaya na wɔn ntro efe sɛ in fact wo ho akɔnɔ sɛ nkyenam bo hɔ no wakyɛ no de amu ne sɛ ta na nyi sɛ da so na agye ta ni nyina network sam na mu kyerɛ mu a emabu ne pii na afa afuro a kurom hɔ no ma in fact ne nyina yɛ mantiwa ne bia kyɛ sɛ network akra mo da mu nti mebu nyina kɔpɛ network na akɔfa nyi sɛ de aba na akɔgye ta wɔne mu kyerɛ mu adum pɛmpɛnsuo bi a ɛba ne sɛ bia egya to hɔ no mo na mo fra Ghana National Fire Service wo boss wa twintwan enkɔ da visager na ɛdare no hwan na akɔfra network ne nya adwuma ade sɛ kyerɛ mu sɛ obi kɔ a wɔso mpo na kɔba sɛ emergency putupru na yɛpɛ ambulance a oba frɛ sɛ enkɔ da ne sɛnti de aduro de Ghana man penin ɛne ma hyɛ badwani awo ɛna woda wɔn mu ano ɛne mensi ne krache ɔmo srɛ wada de aduro de in fact enkonta to bentum ade hyɛ ɔmo wɔ gomu akramanse wɔde mu hia network ɛnte sɛ adwumadi awo do mu tie no mbɛbrɛ pa wɔn de sɛm sɛ ato de yɛ kase ɛbɔ anim wɔfrɛ me sɛ budu akraman wɔkyep no bebree wɔte nyɛ adwuma no so yɛtwa fi MTN wɔ hɔ ado ɔhanya ɔne saa no network no ɔnyɛ adwuma mede de Alfred mefi akraman problem network problem ɛha yɛ paa ɛma school fo no sua de a ade a wobɛkɔ online research no yɛde assignment no ma sake of network issue no nti ɔmo yɛ ɔmo ntumi nyɛ sɛ egya bi tɔ ha yɛbɛfrɛ fire service fo no yɛfrɛ ɔmo nyɛ ɔmo na akɔse enti no yɛsra aban ɛne mpanimfoɔ mo ka bi a ɛwɔ mu sɛ ɔmbɛyɛ yɛ mmoa no network na ɛdi yɛnya obi yɛrɛ emergency kora yɛfrɛ ambulance yɛnya no ɛma ama development na ɛwɔ kurom ya ne ntumi move fast ti yɛsra aban na ɔmo ka bi ɛwɔ mu MP yɛ DCs ɛne mpanimfoɔ no sɛ ɔmbɛyɛ yɛ mmoa na ɔmo ntumi afix ma yɛ medin de Mavis befi gomu akraman yɛ network nsɛm ɛnyɛ koraa nti aban ne mpanimfoɔ mo bɛhwɛ na mo yɛ bibi ɛmfa ho network nti yɛn kwala nyinaa nyenyenyenyem because obi ɔbɛma ne dan baako na network wo mu a ɔbɛkɔ akɔhyɛ mu a ne maame nim so ɔboa na wayɛ ne homework ɔbɛba no na bɛyɛ kakra na wanyem nti aban yɛsrɛ ɔbɛyɛ biribi ma yɛ network nti no yɛsi kasɛm nyinaa yɛ basaa because obi de oka kora mpo no na ɔpɛ sɛ ɔsɛn ne ma wa network nti ɔbɛ last me sɛ ne sika bɛyɛ 3 times ma obi because of my network ne ba na mabɔ ka twom nti aban mo srɛ na mo bɛyɛ biribi mfa ho ma yɛ yɛsrɛ mu a mefi go mo akraman me obi a matena ha mo akyɛ paa yi na sɛ ɛbɛ no ɛyɛ network ne deɛ ɛyɛ ade a ɛyɛ problem paa wɔ kuro yi mu na ɛne sɛ ɛto de bi a yɛhwɛ school no koraa yɛwɔ mu a nkwalaa no because of network nti no ɛntumi nyina so nti ama ICT ho adesua no aba bɛyɛ ade a difficult paa yi access to internet no ɛyɛ ade very difficult ɛto de bi so a sɛ wopɛ sɛ wɔyɛ kɔɔ koraa mpo a sɛbe network no tumi te kɔ koraa na afei na wohu deɛ wobɛyɛ dɛn wobɛyɛ anaasɛ ɛdu baabi a ɛmo project work bi yɛnuanom wɔ school say pɛsɛ ɔba na sɛpɛ a pɛsɛ wɔyɛ work na because of network no ɛnyɛ available nti no gye sɛ ɔbra gye sɛ ɔkɔ akɔti ansa na ɔkɔ ne nanam hɔ mo a na santa gye sɛ bi a ɔkɔ bepɔ bi so na mmom sɛ aka bi a sɛ network no ɛyɛ available ɛwɔ kuro mu a ɛbɛboa ɛma adesua ɛne access to internet na adeɛ no atumi ayɛ dɛn atumi aboa enti no sɛ aka yi a network no available ɛwɔ kuro yi mu a ɛbɛboa paa ma maabu no so yɛatumi asua no mama na adɛn akɔ anim yɛ sɛ de bi a ɛbɛgyina baabi fa akɔ nti network mmom de a ɛbɛboa paa because network no high adwuma ɛbɛsɛ yɛ MP paa sɛ of late no yɛato aba yɛde ama no na ɔhyɛ yɛbɔ sɛ ɔma kuro no apagya kuro so bɛtumi apagya na ɛyɛ internet yɛ na sɛ nti ɛbɛsrɛ yɛn MP sɛ anka ɔmmoa yɛn na anka network no ntumi ɛmmɛn yɛn ɛwɔ kuro mu ha mu ai ka obetimi a ɔmoa na network no ɛmbɛn yɛn ɛwɔ kuro yi mu wei yɛ adehye a wɔnom wɔ akraman no wɔ Gomoa East mensinim ɛwɔ fifi mentem na wɔte wɔnom akɔsɛm na ne wachi no ɛna Mr. Akodazi ɔno no ɔkana matena nkonya wɔnom wɔ akraman na ɛyɛ traditional council no ɛho na afin so ɔno kura yɛ nso ɛyɛ mpanimfo a
Wanom eda yoko abusia number 1 ano na afi nso eyo panipa ne den ede Mr. Kwame Ahen Mr. Kwame Ahen ono so ekana na matene konjamo wa kraman gomu akraman ano na afi nso ono so kura nso na yabusia panin ede ma yoko number 1 abusia no e kire mi say in fact ewudie pa network ene wo mudie no eden papa evizedu ba bi a eden pam Adjoa Agyei afoka etwa kwan kwatenten bia bi ene so betua TNT ansana watimi akwanya set to internet aden bono ba nam de ya man wone mu kire mi say afi bia do amoto aba nanso ne ma hodo ahia kuro no wono mo senka wa mu kire medu pempenso na mo de hye bi wa monone na mo peso mo ne din kita ho a ene atwintwan akwakwaje nsrepe ne pataku wo fire nyeye ye na ye nim so bi wa monone nso a ade ba ko aba ne obedi dwuma ne ye WhatsApp yi nanso wo kwa WhatsApp no so enye visa internet no enye adwuma kura wone mu kire ma na nsempo ode hye ba ko hwere ne nkwa e wo mra na kanipa po mu den enkon kan ya na mo bomode anse mo se betimi ka eye ambulance service abefa ne de nakọ na nkaja ententemada a doctor fo agina no so nanso enam say internet anya adwuma network na anya adwuma nti o mantumi ampresi call e ma ode hye free mo kire mta de yakọ so na no odenti de aduro de o mo hia ba mo a school fo nyina besua de agina internet so nanso ne nyina yekoye kwakwaye hwebu ada radio o ma hye bedwane ene mensene krache ne Ghana ban so o ma de hye o mo ogomua akrama ne potem no network nti ono ma dwadie ena ma de sua nyina da ekofo potem honom akodaze ne fi gomua akrama ena me ye peni ewo kronimu me company for no kroma company for no na problem bi ye network problem etoda ebia obi hu akire no ye pese ye frɛ health assistance bi no mbeboaye no obefra enko enam so emamri bi kra ye hwere ye de hye baako akoso a ne sisi ade sisi kono kra de enye kra nti ye besre se MTN for no better yanka omumra ombeboaye no omoye moaye na bibi problems anenko most especially say insua tokakra just say obi from outside emma ye manum wo outside no ade just say bibi problem e fesi an this e bia wo san kofa car e de consider akwara ne e bia nkasa no kan want ntino just say obi a kofa car enso mo amuni transportation e bedu baby traffic mpa ye bedim yenso ye ne afifi kakra nti ye besra ban so mo modia onka MTN phone no meye mwaye na ye network no enye kra benase me de Kwame Ahen me kasa figo mu akraman me ye yoko abusua pani a me san so kan na nanom ho okomu akraman krodwe mu network asem no hayen ya de hayen bebre especially simple before cry fi amana no cry WhatsApp no cry share copy obi ni fie bi wo ba bi ana se copy obron bi a WhatsApp kan ndi se fikro ni fa ba bi a o de tutu mirika na kogina no fa ba bi fi da obadama omwan mo o ha nyempen fon da man o ha student no so this year abran on laptop nyama wo mfa nsua ade na se obada network nya adwuma mo fa no obeda we sua ade na wa ko anyim se sia iso abibiara aba network internet na nyama na ade a digital nyama nti se ni nyina no gina network yaro ti me yesen de aban omma all networks no so ye MTN no Tigo all network a wo Ghana ha wo yi odi dwuma no wo mama wo anyimbra gomu akaman na ne potema o ha no do ama se ye hie bibi a o de ye famframam ana kase bi na o de tumi tunyanko bi nkrama kasa no odimu ana de se bi emergency bi a ye tum police fire service DLFM ye tum ya fret me yesaka ana so de mafraba no kra no wo school no do de wo sua a wo de fa network mu aya digital issues no etum aboama akaman so ye hu de ye mafraba no wo ko anyim ye saban de onko ontwene motion onye yamwa ma ye kroi onfa ne tampemfra medase eni a woti ye aya Mr. Akodazi ana afenso Mr. Kwame Ahen wonom eye mpanimfo no mokana na matren konwa wonom wakama na afenso yoko abusia number 1 wonom dim tintimanyi pa ana wote wonom nka network nti obi achi obi anyam no awa kama ne potema de nti a okwa akusua de wone dem because ne hona network ne ye adwuma sika ha adwon ebi atoda ukosku ne bi antoda o ene ya wodi ye ya wutu 621 10 ye ye na ye fie kurase na masa anya hizo ade network ne ye ne hu pa ne me wofa se fo mo wakra ma me chia wo no wanya network o de wo bi de wo akonya network na sa eda ne bi ho no mo esisro se ko fitela se ne dan esisro ba bi na bi a wo down na ade ne ma o me pe network e wo de mo o na ade asa network de se pe ne ba bi a be ko bi kwan da bi pie krum what you say ebi ye bi di as in kuma man for afam bro ya ho we krakat
Yankoyanim. Yantua Kasiabonis now my Ghana ebe hosted 2025 Triennial of Association for the Development of Education in Africa. I know ebeko so ewon kran hanom eya hini mebosome. Ne de atoso aduonu nkru ekosi aduasa baako ewon fimpimienu ni aduonu num ni mu. Adwumedie no ebeko so ewo Labadi Beach Hotel. Na osoafo na hwa adusua ho nsem so ewo man Ghana ye Haruna Idrisu editudwa echiemu se eye conference omubeye ebeboa ama adisua mu nimdifo atimi ahia sanso na eba policy makers omo partners ahodo mu fra bibi mama ahodo so ba no so no betimi aba be chiemu ho no ma ombetwetwe nkomo edi afakwan ombefa so mpunto betimi aba adisua mu no betimi abuasa na be technology ne technical ho eye adisua ho sam so no betimi ahyemu kina ewo ebibi man mu na Mr. Idrisu ekasa na ochemu se ye Ghana ho aye pa so no ana host dwumadie yi ewo man mesanse no beboa mom akwanya no matimi akasa afada cha adisua ho eno so beboa man Ghana ye pa ene ebibi man mu nina sanso ana ochemu aye omom bebe na so behwe se eya adisua ho semetimi akoso ye edi amam ofra ahodo omwo ebibiman mu na omo so omo ne aban etimi aka bom sanso na development partners fon so beka bom omo ka biewom ewa adisua mu so beka ho se na ebe ye ometwetwe nkomo ahodo edi afra adisua ho ne kwan ombefa so a impuntuo ebetimi akoso wa adisua mu edi amam ofra omo so omo school mu ahodo mu edi amawom na muchemo betimi ahia mu se ne be ya nimde betimi akoso partnership nso betimi akoso edi amawom na omasua kwan ahohom de sakraye ebeba disua mu ewa bibiman modin sem say edituja. The Ministry of Education has the pleasure to announce that Ghana has been selected to host the 2025 Triennial of the Association for the Development of Education in Africa, ADIA. The triennial is scheduled to take place at the Labadi Beach Hotel in Accra from the 29th to 31st October 2025. Like it or not, artificial intelligence will affect the way we learn, the way we teach, and the way education generally will be governed into the future. It's important that we situate the country as the experts discuss these matters. The event will provide a platform for knowledge sharing, peer learning, and partnership building among stakeholders in the education sector. Participants, among other things, will discuss proven strategies that turn educational challenges into opportunities and frame solutions into those problems. The triennial will provide an opportunity for participants to forge partnership that will accelerate learning outcomes for millions of African children and commit to actions. Eni ya uti ye Haruna Idrisu ono anehwa adisua ho nsem ewo man Ghana mu. We yenyina we swe na yenkenkan madwenkyere ne bi na yemfa ensomo na yeni kan kɔ WhatsApp no so ne bi mu de bia betemu ho no mo kakra na wa wo de ne entumi mo ne manka na madada na me ofa so de about say good afternoon Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ne Adjoa Agyei Sikapa da mase na adwumade amobo amosom man Ghana pa we ne din ede Richard Manu BBF bibia be ye fan odi free gwetire soja line and what they buy no say good news papa yenso yeda se pa bra rich nyame nhyira opi ne won so de bia da se mutuning in to DLFM 106.9 na me nko Facebook no so na dwenje ne bi wa ha no say na dola ya Agyei wagye no say welcome back Samuels good afternoon no hwe live edi free Christian village achem water no say nchia kese nkoma Ozigios me da se pa dola ya Agyei wagye me da se mama akwa ba me so me jo so pa ene wo kire me say ono abi wo say oh fire party ejai de Ghana bro di abrododo na boatema Mary say welcome back Sammy B God have mercy on us me das me wafa say boatema Mary o say ya pa say ne eja tete Ghana force na Daniel Edu and was very sad Japan di abro say Santana Rebecca Asafo say this one dear Nankopon mre mu paned so painful so be boka yes talk scientist and ejatum aden also here life edifra shaman zenu crocodile base meda sena sweet Elizabeth me wafa sikuma diapa also good afternoon my adorable handsome uncle Sam the news is so fantabruta hey me wafa si we dem te won ka jama afi o sana na me kan o ka kire no me ka kire no na wase saying wase what ma fene pa me wafa si sweet Elizabeth mateno ka kire so ma mentene nka now I see DLFM station I salute my beautiful Sikapa Sweet Betty, wow, from Lebanon Zone 4. Meda se me wafa se. Na
Icon GH no was very sad. Nana say no see hi Adjoa. This your big cousin Nana say. What's your cousin no? Your friend Nana say. Wuni mo no. Aye. Was it be your cousin? Also tio pa na nchia kese yem koma. Wuni mo no. Ma fini pa. On test me cousin no. Oh, te hefa. Oh, Accra here 37 yeah. On time we on. On time she na news no be 12. Aye. Kayem say o fro. Na mpacha test me why. Na was so. O say don't come on ko no. Next time message bi ba sa hwe am nkan. What they call different level kra. Na she asap the about say good afternoon Sammy B. Me so me das my hofe, me das pa na big say good afternoon Sammy B. In fact, when your life Eddie Free Michelle Camp good job. Yes ya das na BB kaswa e dia ba. O de MPP delegate for na okeka mo ho nsem ne ya kan delegate for na MPP asem fa ko pie mu e wo party headquarters MPP for party headquarters na wa mfa woni ba bia wo w hwe ebi we e wo secret now ha ya because NDC de minim ba bia mi share NDC ne de ne wa dabraka o ko eyi ho no ma roxis ne manche ho no ma MPP de ne sha salam down ha baby. Yes, assalam down. Ala se yenche no ba omiafie no. There be onko party headquarters no ko deliver the message na ho no mbeti ne ye o de ba ye mfi ukra. Na Hansen de aba na say good afternoon Sammy B. Ene Adjoa Agyei Sikapa mo da yase. Ene adwumaden a ye boss mo man ga na mo hwe live ready for Atomic Hotel dance man. Hansen de nie medas mo fa asikuma na Kofi Parliament de aba na say Ghana de say ya let's wake up and deal with Galamsey. If not, we are going to die. Yan so dan kwantie galamse ne be so de ko atia na tena hwe de ye pin ho wo hwe life edi free agona bobi kuma apa na kobia samwa say network vibes things o network na sa o wan obi akopi obi dem adenti okọ network de agosua de na ode ammo no hwa kire din na efrupin banche do gym na oso hwe live na news ne mu ode pa osi kudos to Nhyiraba Kwadwo Sammy B na Adjoa Agyei Sikapa man good afternoon yes ye ma good afternoon ni because ye bonu ye gina we so na ye de ni nyina si na emusemufo no eye maze mabel antwene se mu de ma ye ne ho afa pa ne tim de se sire homa na nim deja anim se otomro sie ne ho afa pa ese kese mu de ma ye tuntum so obio na champion tailor ba mo aboada wotunu tu a wo se wa kra bo na gina konson so to kwatwa mensen tu me bi pai egu na tamfo ani wo bo no tu anyeye because no osi no petia na wa so ntumi nkire ne hwe ode ekopiem go Facebook and afin so YouTube nansi ya mini hwe obi amonom na me bai the try kodo because we of atnas in France and the obegia na eno achi na DJ Zigby Ozigios Ed Bombadi Chinchim every ni fruma Ed Sumi and afin so DJ Malan so my moral support otete ha do na ni kotu we see hwedwumade ye die akenkan for ye sin konwa beso ma wie ne ye mienu dia meje so eja wo fa Nhyiraba Kwadwo Sammy B mene Adjoa Agyei Sikapa ana mna ne ya shada kamu ye dum salevi ana ba ko ne ye den twasuntewa wa kan yipa ya kwe hwa na eba na Adjoa siu ana hwa sexy generally ana afi amiefu ana da ben ele ukwada dwuma de be na motena zo mu die Teresa moment na ye ne on okay radio no wana aye dey wana oto ye what the one saka ye be chude na mra ne wadi no sane ese and na Adjoa ye obi a ope fans on fa fans ni agro unzo wo form kama eto a obi animunyam etinyam shape ni nyina yi ne ho in fact ne ho fe pa tuntum so oyo na ye obi a otumi ne ho nti otumi huri kwasoro osi ne wapete ne wawoso ne washeki otsakwa form ne wasamba soro sa aiva ne ho ahomete pa no ha homete na Adjoa de ope fans na woni mi say enam ne modembo ene dwumadi ahodo de na asenti ye fre ne makajasin ofia no sanam na ne ma yenko akire mu hima fifi mu hima enkeche hima radio mu ya santo Michael Jackson papa no ye kwei woni mo betena se na no mo de dia adwumadi no Teresa moment e dia so me mu nyina mo ene tia adehye lucky's everywhere.